Obeye. Yeah. Da. Onamwe. Wabo. Wabo. Wabeye. Ejime. La Onabwe Asronia Sasia for Ranana Wabo Yahweh to me Ranana Wabo Yahweh Wabeye Ejime Yeah. Yeah. Krong krong. Ajama juayo. Oh, anamwe. Bata kasiano no. Why no? Nyamia. Oh, Brea so ya chanwe. Abebora. Onyamia utumi brother na so be adwuma hiyo. Abenya wode ro ya chanwe.
Ojumani nyami Momiye momuni ankasi enyankopon oye na nadoe wada amen me pede oye no kasa we ye jeso amia ye pegie mu kakra ne aboe mu ase ahye enyankopon mo nyam me si akra nyina momiye kwaso amom ne empa mu kasi enyankopon oye na nadoe wada amen ye da ruade asese wode asofo mpanimfo abeka yensa sabre ba be hye adwumadie no ase Mesra mo adwumadi ya baba hyemu ayani bresam afisa ya hye wo nyankopon di mo huhu madwuma enti empese obi biara begiragina ban na chi obia metena se na hon kronkron no enya kwan enye emu nwuma pa ya di nkonyo bi asisi anu aye orange colors mentena so ukwana siwa ya di ama ushers no wo orange no wonti ase a aye green bi na esiwo enti wo a woti bi so no na wasore Yadi ama ya mafra omba bedi dwumadie ede aboye no apostles ni nyina mobukwa akotena empanyi asuru obi zona pastors ni nyina mobukwa akotena empanyi asuru obi enti we ye zona pastor we ye apostle na otifam ha anidie kwanso na wasori akwa mpani mu chidom e wosoro ofise munkonwa no yaka no dodo mu na yedi ahyehye soro ho sabre na metumi safra eye Pastor Peter Mensa Zona pastor awa asakware na wa ba menchan ha na wa ba flow platform na masters of penin penimfo na yakwe nkotodwanim na yato badi nyame ahye afi 2022 Ashanti region ya convention ase wa bre papa ibe mesro bonsem kasia pa fashianum abra zona pastor Peter Mensa obeso fidie mafrusuruai ti ani de kwanso message of penny mark afrimpon wono penny na edomi nyina anwumrei moba me kwan de a mo na tumi ni wo mo nsam na ya hye dwumadie no ase penny si ye hye dwumadie ase adom the 4
Masio. Empeni mo me mo mpae. Osoro ni asase yefo. David ba kwankyerefo ne me Nyankopɔn. Osamu domba ma wo na wotumi. Yeda wase kanfo so odi nkran monyam. Wo na motumi wo kase na wo manu yoso. Wa hwe yenso aboya kra yenkwan ye nipadua ho bai. Enra yekwada yedai. Ye sore no basa no adaso kura yemu. Na ye utiri mu pasa ena ye ba behia wagona kurodua wo nhia mu kronkron mu. Waje ya baba de abeduru asomdwiem. Akra aka kire nyina afa wo beduru asomdwiem. Wonam ho kronkron tumi so na abayama na sie ye behye won monyam. Aka obanefo anim ama ne nwuma yekwa. Ye wanim ena maako num. Ma ho kronkron bebo ye chidom. Be fasa asi ye ona so nti aso. Famrunkundum be kata ye so. Na fa oja fadum bo ye ho ban. Akra bia wo kronkron hai. E ma ne hwenti ma ne nhwe ase. Ye didie ni anum. Ye na ne ye soriem. Obabo ye nipadua ho ban. Wa fa mpani nsa so ayamena ye yie. Wa fa senkapafo so nwuma so amena ye yie. Adifo sori a na wa fa so akasa sane wo wurado asemtie. Adwomtofo atodom ama won kronkron ba yi emu nwuma pa. Huyamabo sane wo wurado tumi tie. E mo banefo no mesanka ye nwumadie. Mamofo kronkron no mfasa asi nyina nche anaso. Na ana mobro ho so ne adom so na ayama na si yeyi a. Wa ya twiri kase a yade wo furoi. Se duru kwase ada na yade wo sane a. O church of Jesus Christ. O usori emu piesie. Ya basu anumonyam so wo tumi. Udi anumonyam senti. Beni ya nim kai. Ho kronkron ya ne nam. Be hu ya mobo na ensi yeyi adom ne nti. Amen. Amen. Ya beda zona Pastor Peter Mensanse. Sabre mi na ma 24 musom. Oh,
Yeah.
Aye son no. Oh, but when some Kasiapa fashion so soon and when I don't do for you a bomb my idea. A juma a tossing and saying, a yes of Penny Makia, Frimpong. When in a Tankona, and Penny Beat say Apostle, Laja, and this say Bamfo, Apostle, Peter, Mensa, Apostle, Daniel, Entry, Mensa, Apostle, Philip, Ifa, and Sunamwa, Apostle, Jeremiah, and anybody I would welcome with Apostle Paul, Omina Babesi from Zona Passes, Omoba Besi from na Omnia Ababe be Asa. No Omnia Ababe be Asa. Yes. Sadia Mekachono, Afish Yamono, Ayasronko. And did you maybe be a Ecosibian of our Eshamubi? Yaya changes Kaka, away you may be so. Me Mama Sotin say a year. Apostle Samuel Frimpons and Tiachim Destiny Apostle, Onan and Kobo main prayer, Amay. And Penina Yansa Sayaka, a brother son, a year apostle, Paul Ba, Kobe Apostle, Papa, Onabompa, Ashua May. Million Matum to 4. Mamma Hot Baku, a blast of Penny, Mike Frimpon, one in a Tranconia, AC for me, made a massive.
Come on.
Mante, you to know, are you there? Eduma Abai, Akoma, and Mabrunoa, Mayina Moha, Matimia Tinajudim, Amma Afe, Aquabatomo, Namasaba Bashia, I saw from Penny 4, no Mabashia more, I come to 4, Mamma Dumako, no you to know, Munya. You want your boy,
If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, clap your hands. Aduma Abbey, Akoma, Yenianum, Yapapanum, Adufo. Yapapanum, very good. And Panisi, Abrako, Disabre, Yababo, Yampaya, Atosu, Miano. Yewi abeto adwuma die no so sabre wa bless of penny Mike your friend Paul wani ni penny epeju omumu yi here no madom to form mu aye na yamo yempa ye etosu mienu wa bra metimi sa frɛ apostle Paul ba na wa ba ye nkyɛn ɛwɔ asuru ha yi medamase efra wa sania
you were doing. Because you are just a man. Nyamiasi oye nadoye ohoda Amen. Mama yenyina na akwantumfo nyamiasi oye nadoye ohoda Amen. Yempa bongoma yebegina so yabompa yebi wo Israel jom oha ani donson Atumi ewo apam dada ne mu kratafa no aye ahenum aduonu ensia Israel nyom oha ani dunson Psalm 117 Munyi onyankopon aye Amama nyina munyi awurade aye Ama nyina monkamfo no Na nadoye eso ewo yenso Na awurade no kura ewo hoda Munyi awurade aye amen Amen Awesome.
Chanchang Krunya and Krupon, Yachan, Wadia, Quadia, Ben, somebody in Kunim. Odmonyan Fona was Samunian Safo, now Yinta for you more. No was some day in Yesu Christo. To me more what in for a Jabba Tampa, and then answer. When you are Nana Isaiah Nanti and all catch them Isaiah, it's here if you are not teaching more yet, you say, and slow. Namino, a Mabuntu, Namunu turning upon, Medimitrin in Ifa, Mekromu, Nameshalding. As someone will catch there and I know before Isaiah and T. Yadi Yamato so. When we go for new Yesu Christo, when Monyan Fona was Samunian Safo, now the coin to baby a coin ye. And run your boy at Tribu Posse about Road Yemu. And yes, she say a Pejodin. That said, there was some road share and young Mamma Mukoka Sampa. Now, the Obedi and Yamona Sushi, your Banu, Kronimo, and Brother do, so was who shall man when I'm near Sushi when I'm putting to and Amen. What's wrong in it to me to and Amen. Yabai, Bemabon, some more Baby for Cabrich for that body to me. I won't Bonia for your new one. Now, what could you have known by person near Bedias here? I come here, dear. See, Batali Handa Kinarium. Liwa Kaidali, Wanaha Makinarium. Tubukuzaria Maki. La Salaria Makinarium. What is that to me in yes ye? What is that to me in yes ye? Brabon Samasi. If someone upon some slow, Uncle Chan and Gropa Wayan one out of does him. And that a minute in ye, Shawman, Wanyam, near Shawan, Wanyam, Gana my odia, Yasrao, Yapacho, Masudemra or Maimu, Sasmudema or Maimana, Unquano, Fran, yet matter of Maimaya Unuma. The Pabova will serve for a Bepas or do a Kuno Kusam. I would be a Beba or Maimu, they would eat Branasida. Amen. 2 million or money homeless or 2 million Branasida. Amen. Progress your odia. And Rabbi Drusana, whom one is so among woman so. Now, so Yesu Christo, 1 year, said, did be in this room. A deep in the assassin, so, and as I say, who Yesu Christo would in. A dear when I am my uncle to Daniel Uncle, and he has wrote to me a walk road, and now the yes, on the say, Annie, I know Yagini. I said, what to me, now 2 million house your dear. One won't be a man home so. Now I pray, I said, you might be able to cost one. A radio would to watch the not to a fiancé. Now, why you wouldn't man said your son said a fata. Now, acquire your Pamwa, Yadinase, Ayaye, Ama Dinino. When did I say, I will a or Bani from Crodimo? Amen. Amen.
nyinaa adoma fo nyinaa mommra no mu ya
Yes,
Messiah Jesus Christ no ase. Yini anamajum to for ye beda mase na matranse amaye kakra. Sabre yes of penia otijum abonani achre. Enegimedie no edoson ene wo mu kakra. Ebrebia se yetie ye nyankopon enu mo asem for 2022 convention. First preacher eye yade nyina Soft Penny Michael from Pong. Wadi Brayay, the Unsam Kasiapa. I feel the team of the program is here. Follow me. You will see great things. Dimachi, Nabaunu Noma, Akesie. Sabre Papa, Omenina Yaswa, Yetio. Me imagine the four, Yafa Jumbi, and you Ulmai, Tata. Medamase. Kristo anunyam kesese oye nadoye nso ewo hoda. Amen. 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 Nia onyankopon ayamaye anwumre bro adwen ene ntiase so. Apasam. Enti sabre ye nyina yamfa na onyam kesem emma ne obo soro no obo asase no. Ene se okra bia di ni nipadua besori agina ho. Na wabone nsem den. Yes. Yes. Onyamia yebi. Papa. Yes. Onyamia yade. Onyamia hye no onyam. Enti yebema ni din so. Yes. Amen. Amen. Papa Chow Montanas. That's it. Ye de nyame ase anwumre sa onyame enam adom ne mobrehu bebre so. Yes. Ede afa enfidi hodo na kwa hodo so
ɛde abɛhyia nhyiamude ase asomdwem ampa ɛbra yɛkyekyɛ nhyiamu yi na yeyi me to manoi mansusu ni sei sɛ ɛde ahokeka abɛhyia no ɛsɔma nipa Powerful. Hallelujah. God bless you. na me ogidie sɛ ɛmfiri ɛnɛ ɛnkosi ne memenda ɛne ne kwasie da ne deɛ mpanimfoɔ de mo pɛ apata bi ka ho. Amen. ɛno nti ma menhyɛ m'asɛm no ase ɛwɔ Filipfoɔ eti baako nkyɛmu adi kan Filipfoɔ homa no eti baako nkyɛmu adi kan ɔsɛ ɛnkyea enti nnɛ sɛ mabɛduru mu mfimfini ha nna anwummerɛ yi a na yɛ ɛnkyea a ɛfiri yɛdɔba Yesu Kristo nyame dɔba Yesu Kristo ne nsam ɛna mede ma ɛdɔm a ahyia nyinaa yɛnkɔ Philippians chapter 1 verse number 1. kɔ Paul and Timothy Kristo Yesu enko a ɛde kɔma Kristo Yesu mu ahotefoɔ a wɔwɔ Philippi nyinaa. Amen. Amen. ɛno nti ɔpanin Michael ɛne ɔpanin Adusɛn ɛne ɔpanin Peter yɛn nsɛm kyia a yɛde ma region a mmienu nyinaa enie sɛ asomdwee. Amen. yɛnkɔ ɛne ahwɛfoɔ ne asomfoɔ ɛne ahwɛfoɔ horoɔ ɛne district pastor horoɔ ɛne asafoma asomfoɔ a moahyia nyinaa onyame nhyira mo. Amen. yɛnkɔ adom ɛne nti mesrɛ ɔdom ɛne asomdwie ɛne asomdwie a ɛfiri yɛn agya Nyankopɔn ɛfiri yɛn agya Nyankopɔn ne nkyɛn ɛne Awurade Yesu Kristo ɛne nka mo. ne brɛba Yesu Kristo Amen. din nka mo nyinaa. Amen. yɛnkɔ kakra Meda me Nyankopɔn ase meda me Nyankopɔn ase papapapapa nkaeɛ a mede meka mu nyinaa mu sɛ ɛberɛ a yɛkyekyɛ ne yɛde metoo ma no mpaebɔ a makɔ me nkotodwa nim nea makɔ mpaebɔbea nea makɔ ɛdan mu na mebɔ sere Nyankopɔn sɛ mo nyinaa bɛhyia sɛnea mehumii no ɛne kɔsɛm nhyira nka Nyame daa. Amen. yɛnkɔ ɛnso daa enti da bia made sire nyinaa mu made sire nyinaa mu no mede anigyeɛ mesrɛ mema mu mede nyinaa anigyeɛ mesrɛ me ma akra yi nyinaa sɛnea onyame ɛnam adɔm so ɛbɛsoa mu nyinaa ɔkɔreɛ ntabaa so ɛde mu abɛduru ɛne nti mesrɛ Nyame sɛ ɔyɛ biribia no awie ne prɛko no ɛdɔm mu aka kyerɛ nyinaa ɔmfa mu nyinaa mmra asomdwee mu. Amen. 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 Masɛm a ɛtwa toɔ ɛwɔ Israel dwom 133 nkyɛmu adi kan esi na wieɛ na anwummerɛ mensɛe mu bere na mede asi ha yɛnkɔ Mepacho David nyom 133 nkyɛmu yɛ baako. ae Anuanom bi akɔ yɛ mu nhyira. enti Bible sɛ me mo wɔ amanneɛ sɛ anuanom ka yɛ ho bom ɛka yɛ ho bom a
nhyira kɛseɛ amen na nhyiamudie wei no me kuma mɔdi a mepɛ ɛna me nkoto a mekoto sɛ wɔ Nyankopɔn ɛma ɔkra biara wɔ ha ne sɛ obɛnya nkwa ne asomdwie amen nhyira ka Nyame daa amen yɛnkɔ hwɛ yɛ enti Bible sɛ hwɛ ɛyɛ a ɛyɛ ɛne fa ɛyɔ ɛne ɛfɛ a ɛyɛ sɛ anuanom bɔ mu tena faako sɛ anuanom bɔ mu tena faako nokora asɛm sɛ Bible ka sɛ anuanom a na ɛnyɛ obi ma ɛho asɛm na wɔka ɛna ɛnyɛ obi abusua ho asɛm na wɔka na mmom yɛni a Onyankopɔn wafrɛ yɛn ɛfiri abusua horoom ɛne kasa horoom na ɔde yɛn bɛhyia na ɔde din baako pɛ ato yɛn so sɛ akristofoɔ no ɛho asɛm na wɔka no enti yɛn ɛne ɛyɛ nnuanom enti mepɛ sɛ obiara te aseɛ ɛnnɛ sɛ nhyiamudie wɔ nsɛn no asanteni ni ha kɔwni ni ha ɛna frafrani ni ha ɛne kasa horoɔ biara ni ha na mmom akristofoɔ na ahyia anuanom wobɔ nsɛm anka Nyame hyira enti Bible say hwɛ yi a ɛyɛ ɛne fa ɛyɛ sɛ anuanom bom tena faako ɛne nti dwumadi a yɛbɛn mesrɛ asafoma no nyinaa ɛsɛ biribiara a yɛbɛyɛ no ha no momfa mo ho nhyɛm sɛ ɛyɛ asaafa ho nhyɛm sɛ ɛyɛ afɔre afa ho nhyɛm na momeɛ nhwɛ sɛ yɛbɛ akontafoɔ no bɛbu akonta bɛwien yɛsi nhyɛmu yɛ ka ɛmpare yɛn wɔ Yesu dim amen fa ho hyɛ biribiara mu na nhyɛmudeɛ bɛkɔ na wieɛ no na Onyame ahyɛ ne ho anuonyam enti hyɛ ho anuonyam ɛma Onyame nso nhyɛ wɔ anuonyam na biribiara a wobɛhwere no wɔ ha nnɛ no ɛkɔti na dɔpɛn nyinaa no Onyankopɔn bɛhyɛ wɔ nan mu deɛ ohu mmɔborɔhuni mmɔbɔ no ɔde fam Awurade na nea ɔbɛma bia no ɔbɛhyɛ n'anan mu enti obi mma Nyankopɔn biribi a wɔno nso ɔnhyɛ n'anan mu ɛne nti nhyɛmudi a yɛdi ɛyɛ ka sɛ mpanimfoɔ ɛsɛ yɛbɔ ho ka kyerɛ wo a ɛka wɔbɛho ka a wɔmabɔ ama nhyɛmudi a fɛfɛɛfɛ sɛi ɛne nti saa ɛka ne nyinaa no yɛagye fi wo bɔtɔm ɛne yɛagye fi bi bɔtɔm ɛne yɛn nyinaa yɛatua ama kanawu amen yanko mepacho David nyomo hadu asem yensa enchemu ye mienu ɛte sɛ mpampam gumpa a ɛsɛ ne gobutu enti Bible sɛ hwɛ yie yɛ ne fɛyɛ sɛ neanom bom tena faako ɛte sɛ mpampam gumpa a ɛsɛ ne gu badwesɛm ɛron badwesɛm bere ne sɛ yɛsira obi ɛnɛ bere mpo yɛsira obi asi ne hwɛfoɔ asi ne panin bi a ɛnwo na yɛde sira no Onyankopɔn sɛ ɛnhyira a ɛkyɛn so wɔ mu ɛma ne yɛ dene na ɛma ne yɛ nam ɛma ne tumi kɔhwɛ ɛdɔm a ɔda ɔma no ne so nhyira nka Nyame daa ɛne nti sɛ anuanom bom atena faako a ɛte sɛ pampam ngopa a ɛsane gu badwesɛm ɛrɔn badwesɛm ɛsane fa ne ntadeɛ mu ano so ɛsane fa ne ntadeɛ no mu ano ɛte sɛ hɛmɔ mbɔsuo a ɛsane gu Zion bepɔ so na ɛhɔ ɛna Awurade ahyɛ nhyira ɛnkwa ɛde kɔsi daa wobɔ nsɛm anka Nyame hyira enti sɛ ɛnkwa wɔ yi a ɔka ho asɛm anuanom mepamkyɛw o mpani mepamkyɛw momma yɛ nyinaa nka yɛ adwene mmom na yɛnyɛ baako na adwumadie yɛmma so ɛma ne mpagya asɛne sɛ baabi a baanu anaa baasa ɛbɛhyia mu wɔ me din mu no na me wɔ mfimfini na Bible ka sɛ baasa anaa baanu ahyia mu ne din mu a na akoma ne nyinaa yɛ pɛɛ Amen tasada amen eni nti mum ye nyina mfa kumakro na ye mpagya adwuman ewo mu sɛ yakyɛmu nan nanso baabi abɛpagya na ha ɛbɛpagya paa
Amen. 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 Enti masam na wie nyina ne se eho Awurade Nyankopɔn ahyɛnhyira enkwa edikosida amen ɛne nti sɛ yɛka yɛ ho bom ɛsɛ anuanom na yɛnkasa santefoɔ ni yɛnkasa kuafoɔ ni yɛnkasa ɛkɔmdantofoɔ ni yɛnkasa frafrafoɔ ni na yɛn nyinaa yɛ anuanom na din baako da yɛ so sɛ kristofoɔ de a ɛne Onyankopɔn sɛ ɛnhyira ne yɛn amen. Aja no tumfo no hu yambo. Amen. O ma sami ntra e musa tubra nyida. Amen. Ye ni asam ye purisa. Amen. Onyame ancha ne maye. Na oyi ne no onyamadia. Ye mududu a ye ti na sami. Ye nya dan kwa nanim. Mitumi nti o hira ye da. Amen. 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 So for Abraham take over. Bawusem kasiapa famo Jesus Christ. What do you say? Funny baya, Peja, fashion so peniso. Can chance me fatcher and way? So penny o masse already shro. O casenina me coffee chiro. Na me kai, na me shame kunyano. So penny, baby ati when you huna chiripa. Kunyano swaya ma. Kunyano a swaya ma. One more man fan share ready and monyam. Nyame de adom dum ya wachina agesi ya hihye nkonwa ni bi eka ho nti wa mantamu a unya baabi na watena adomtofo ni nyina ya po a ya na matwen adomtofo pani chama don ofa ya dusuo no sade meka no ene na ya adwumadi ahyase ye papa watuyafo asamina da papa sablei oshas no momomodian for offering boss no sisi joint na mame na yenni ya ho ade bi sedi Nyankopon se yese ye mfa nsapan ema nanim no yenni bi emfa hye ne din a hote no animonyam eduru asawo sai ebi nyame asemu tie bi a ebra se yeyi ye ho ade bi Edima Yankopon. Me no welcome to four. Mon four platform no Emma me. Now mama ya hot one. Not to do mama need this I told you
Sabre me brenoa about 8:22. I'm chobra moto ofreno obi sika efri toy nti wo hwena usika efrata na waba ababeje abofra minim se wayira fane ne namu behu ni wura fane ne namu a obehu ni wura midi akira sa abere nkama gye me yensa me kofi amena mesamo obi antese senchirani bi aba ye nti wo ye nya bi ma no tenase ne nya mpon ma me fane na musa obehu ni wura abofra yesu ofri bodom ase ai obehu ni wura pamto munya di na muntie nkaboya ewo yi awrade edi adom tum yen na ade achi a wo kina eye yawada anopa no nsia pepepe said a years of penny Mike Frimpon and penny ekasani anopa no nsia pepepe na obi biara atnase ewo apate ase na yebehye anopa dwumadie no ase na yehye dwumadie no ase a na dondofo bo ani ato body nyame a eye zonal pastor Moses apia eye bekwa zonal pastor ono na obedi yanim ewo empire ni sia yebekwa ye nuanuma dondofo nchan na sade anwumre o mahitie na o mu shake count no obami ayeye ni asedanyom atumuni kwaso a baya sima aduanan a yebetwa so ni asre sofpani ni mpani no na atwerefo no yabo loko na yehunu asafuma a omaba ene omo a omama ni ebisa omumpanimfo de ntia omama de ntia de ase okira no pa no wotinka boya no obia na dwese wa ma na wa fere se onshim enu no pa no nsia na wadu ha ntie bebo roko after roko no ye bebo ye main prayer wa bra so pani ma ki akire enwum ngom ye bakin kai no na de panyi yi ni se omo main prayer emayan aye pastor Paul Asamoah Bodumasi zona pastor nimpa bono esia ye bekure ni ma jonto fonchan na omo maye huhum dwom wa bra ye betu ansafre nyankopon no betena na gwam na waye mu enwuma pa ye betie ye nyankopon anu mu asem na ansa na awrade asem baba no ye bebo pa ye di asem na nu kan nti aya pastor Michael Sako Asante Achim Central Zona pastor ono na obebo pa ye na ye tu ansafre evangelist mpanin chan wa bra metu